Audio Jungle. When into was animal mubia munamum, Adia Bakupo was as we swa. Oman and ninja, I had down bonus. I had turned in whatever. Also, don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's almost on Ponaco? What as area si fo bu say wagimi but the when you were radim hu say unim day what as two face other side you say we jimi fo wagimi unim day tina paul the obema direct coach or my direct coach a biblical into Christianity no a certain level I was see kukuduru saa susu bia no eno na Yesu ebra ye bono na enipa ni bi asa omo promo no where the kan ye man no ye gentle papa was masa munya botre na ye ma me musutumi a enka muntimi nye o ana Peter and try say obeboa me fa so no bra na fa se kan se ba bia se firi se enka me pe enipa mo ma beboa me wo ma ho kire ne me kuma enye Peter I think I made a bit me a day. A summon above. But I want Casa. Okay, Nessa Peter Nedia, oh, you know. There are times when Takas and say, don't try, say, don't pretend to help the Lord because you can't. And I'm a boy. Obian will be to my boy Radi. To say concession being or the amount of a soul. Because they see it here, rather the person who yen see it here be a obey to me. Yes or no? Very true. Obey to me, and the person will be obey to me. Obey to me, we are seeing the penny na Satra ne. There was a sudden thing where Jama bon Sam Dason in Namo. Senka Pobia Bilimuni pa now call into dictates or Bible ma, then cause a Bilimuni. Why? Monka insuro erade meboa because the root of all evil is Satan. Satan ni wa boni so nya dey eniwo ana wo pese mitimi yetenini ana de wo ma me nya ne yewe ana so won so tumi de na wo so woye no be be sami nsol ma ewura dan mu a obi abegina ase ne bo so mo obi anguram me so metimi abo no e de na wo sami ye some banam me piani free o munguram enko no na wase iblimu no and so why is say where jai Satan for this period of time almost thousands of years that makes the difference of God sa de ne nko ani sigita de ne ruade ntem e da wo bete sa de na ase ne da odru heaven nobody on this earth nti teachers amoa mo kira de ne asofo amokwa abontin ko preach niam bi wo wa oh yes software men try say the whole Bible way obeye wadun so obetime explain everything oboa obasa wan hwe a obe commit somewhere de ye onema bi wo wa yen ye pen so rade mie so ma ye hu da ba ye nchiri ma no obebi so a kire wo meboa ye wade bi wa mi wa rade mie so nkire me da bo obebi so a kire aiki no kra na asa nya no kre yes because uye software na say nipa na uhunu ade nyina dia you are God meboa yes no uye nyankopon and it can never be intimi nya sa da nti Paul wie ni de Friday no mama mpa bo no me ka kire papa bi the final quest ye ka kire ne say Awurade man akwanya mo meti Paul no busan say eja Paul me say ko wiase e de message na wo ma wiase wo say me ni message bia ma wiase if you said de ya de ma me de ni nyina ma wiase nti me ni any word that metimi aka cho say ko ka kire wiase ba word that metimi aka cho say ka kire wiase for say mu mfa me nsam nya fapem na mu mfa Yesu nsam nya fapem no mfa ye de ni nsi so hello hi also ni asem bia aka na ya mpa so because o ka say I am finished
ɛte sɛ book yi ne Bible ni ɛsɛ me mfa mbrɛ mu ɛna me de book na ma mo ɛde Bible ama mo aka bibibiem dabi deɛ mɛka ne sɛ asa deɛ me de baayɛ na asa the same as Jesus nti men try say obɛbɔ untimi dabi deɛ de ama wo no ɛna yɛ hallelujah praise the Lord yɛ onipa bi wɔ hɔ a opa pichi kɔka nyame preachi kɔka nyame masa wɔmfa nyɛ na obi ka kyerɛ sɔfo wa sɛ kwasi wo preachi pa o ba yɛ mfa ofrika yɛ ne yɛbɛfa nka yafa nti bɛpɛ bibidi ɔmfa ampa so wɔda so boro ɔmfa so ampa because ne kyɛfa ni saa asɛm nim ɛyɛ no kora na sɛ nyɛ no kora yes hallelujah praise the Lord ti yaba besua de kakra na nipa ne bebre wɔ hɔ a yabra bɔne anam ntuo no yɛtimi akan ano apaado ti yɛhyɛ aseɛ afiri saa nneɛma mmiɛnsa wei so James chapter number 3 Pastor James chapter 3 ɔkasa mu no kredi ahụ so hwɛ menuanom monya kyerɛkyerɛfo bebree na monim sɛ yɛbɛnya afɔbɔ kɛseɛ mu ɛfiri sɛ yɛn nyinaa fom nneɛma pii mu so obi mfom ase mu a ɔra na ɔyɛ onipa a owie pɛyɛ a obɛtumi ato nipadua nyinaa na leka di soɔ yɛde na leka to apɔnkɔ anum sɛ wɔnhyie yɛn nyina hɔ agya wobɛto aso fa nsa hyɛ hɔ ɔse saa aboa wei yɛde adeɛ bi to n'ano na obi te ne so wɔ ha na okura saa ade ne mu yɛde to n'ano hello hi ɔse yɛde to n'ano sɛdeɛ yɛde to na pɔnkɔ anum sɛ wɔntie yɛn sɛ ɔntie yɛn ɛyɛ dane wɔn yɛdane yɛde ne kɔ left right nti sɛ de ɔte ne so no adeɛ no yɛde ato aboa no no aboa wei wogyaa na nsuo ankorakora a wɔbɛnom ɛna odidi so yie ba yɛtumi de saa de ne to n'ano a sɛ deɛ ɔte ne so no twi kɔ sei a ɔbɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔnkɔ right ɔtwi kɔ sei a ɔnkɔ left hello sɛ ogyae kɔ fam sei a ɔbɛ so ɔkyerɛ sɛ aboa no nyina ɔtwe kɔ ne soro sei a ɔnkɔ forward nti ɔkɔ no wɔtwe ne sei a ɔnkɔ forward na wɔ increase mirika no deɛ ɔkɔ no ɔmpa no wɔ increase no ɔtwe a kɔsi sɛ aboa no bɛkɔ nti ɔpɛ so wɔgyina no wɔde akɔ fam na aboa no gyina twoo yɛnkɔ left a no watɛn ne kɔ left nti ɔse yɛde to n'ano sɛ yɛbɛdane no yes yɛbɛdane aboa no nti wobɛhu sɛ ɔtumi yɛ bibi a na yɛ esu no nko a ɛna ɔtumi so ba sɛ ɔde n'ano ɛpiki biribi awura n'anum deɛ nevertheless nti obɛhu nnuane bi a na nka wɔkɔ anka ɔyɛ interest sɛ nka obɛdi ba nam sɛ biribi da n'ano nti no ɔntumi mfa ɛwɔ so wosan ho to a point a deɛ ɔne ne nam no bɛyi adeɛ no ama ne kwan sɛ ɔnom nsuo ɔnidi ansa no do wi a ɔsa de ahyɛ n'ano adesua kakra wɔ mebusa mo sɛ pɔnkɔ a wɔgyina wɔtu mirika ne nipa wɔte ne so no momyɛ no ho ana ne ho ɔden excavator na wotwi no ɛne wo ho ana ne ho ɔden hello hi ho ana ne matwa duru excavator tai piano ho ana bɛtumi aso excavator piano ba bɛhu excavator na fianga man bi a ana control ayi kura so kyɛ no hwan sɔfo maame wɔ sɔfo maame kura so kyɛ no ɔyɛ slim anso no control saa de kakraka wi no wɔte so meboa nokre wobɛhu alu pray na wiem kakaketimi fa nipa 200 300 500 na nipa tia bi kiteketeke small boy bɛ 21 years na etwi etimi control no opese si form ansa na esi ne ho ɔden aboa no ho ɔden kyɛn no so ɔno na control no kɔ sire mu a enkora nketewa nyina atwa afunu mu amen enti wɔse
yɛtumi de saa de ne to aboa no e control etimi control onya de a ɔno ankasa ɛpɛ yanto aso ɔse verse 4 hwɛ ɛsɛn nso a ɛsoso sɛ hwɛ ship munim sa ship ebitimi fa articulator bɛyɛ 100 munim Titanic ayɛ kan wasa no kora olden days no yɛwɔ ship no bi wɔ hɔ a ɛte sɛ fie wohyɛ mu a wonhu hotel bibia wɔ mu everything park nyinaa ɛwɔ yes wonderful yɛwɔ ship park wɔ mu but ɔmo nte da monte yɛwɔ hotel ɛno kora na ne din mewura fi ne din na ɛwɔ sɛ Switzerland asɛn ship wɔ mu ɛno kora de ɔmo yɛ ne sɛ wobɛsɛ wokɔ enjoy ana wakɔ wura mu akɔhwifoɔ no wokɔ tena mu ɛte sɛ deɛ wɔte kurom nhu da sɛ wɔhyɛ ship mu bibia ɛwɔ mu ɛnso saa ship no adeɛ a ɛstɔpo no ɛkonto no yɛ adeɛ ketekete homa sei ɛne deɛ bi sei yɛfrɛ no ankɔ dadeɛ ɛde mankyere ne sɛ yɛ no ano no the ship stop saa homa ketekete no ɛna ɛde stop saa ship no ɔpɔn articulator nneɛma containers egum no nyinaa saa homa ketekete wei ɛna ɛde sɔ ade no mu kyi ne gyina ho ansa na yɛyi plate bi ato nsuo no so abɛto ano na cars ne nyinaa wan na akɔ ayi da yɛfrɛ sɛ ayi dabi Mr. Ayimu kurom wɔ Mr. Ernest de ne kurom wɔ Afram place odo ɔhu ship da akɔ Afram place ɛno koraa na etimi fa metro mass ne bɛɛ 4 ɛfa car nketewa bɛɛ 20 ɛno koraa yɛ ship ketewa no ɛbɛɛ sɛ wakyɛ dan mu mmienu saa na ɛteɛ ɛɛba nipa no bi tete soro ebeduru anasa adeɛ ketewa na lɔɔke no na wabie ne plate na to so na baasisi ne nyinaa epie si fam saa adeɛ no na esuo ne mu a gyina hɔ a kɔsi sɛ ɔbɛsa atu akɔ sɛ wɔn nyi saa ahoma na ship no ntumi nkɔ ɔbɛspake ayɛ dan ɔntumi nkɔ nti saa adeɛ no yɛfrɛ no ankɔ hello na sɛ gya so ne mu a ɛno na asɔkye ship ne mu ɔne nneɛma dodoɔ ne gum ne nyinaa saa ahoma ketewa wei na asɔ ne mu ɛde na gyina hɔ nti onni ne right biaa onni ne ho control pray ɛde atoa so ɔse hwɛ ɛsɛn ɛsoso sɛ na mframa mu yɛ den pia no hwɛ ɛpo asɔkye etimi bua kɔ so na bɛgu fam bua sɛ yɛsɛ wonni mu dware a nsuo na firi soro ba ne timi bu mu mienu wan na adwale pom da hello mo ko tietie mo anwale mo ano wala mo de dada no so adwale sɛ mi hu video na ano wala you know anwam ho na penimfo tisam obi amu dwale nso na enete asa ayɛ mo omuzuru uko inside na buba se ya na wo so ne nyina awuram ba se wu ni mu a wugira hwa ba ba hwo so bu mu mienu se gyen epo ba se samfna ma no ani load e wo mu ni nyina ede na eye se mframa mu yɛ den pia no mframa mu odin pia no na ɔde kodo ketewa bi na ɛdane no kɔ baabi ala a ɛsɛn no kwankyerɛfo ne pɛ watase de ɔte so no a wɔdane ni sei na wɔtwi ship no saa dua a ɛfɛ ne tabo no ketewa bi na no na wɔsɛ wɔtimi de dane no ɛkyerɛ ship no baabi a ɔmfa hello ɛkyerɛ ship no baabi a ɔmfa ansa na obɛgyina saa ahoma na saa so ne mu sɛ gyina hɔ ɔnkɔ baabi a papa bi ka asɛm sɛ wonyɛ wɔsono da wonhu sɛ ntatea wɔ wiase amen wonhu da owie no kɔ de tɔ so mmiɛnsa verse 5 saa so na tɛtɛma nso yɛ ɔhonam akɔa mu ketewa nanso ɔhoahoa no ho adeɛ kɛseɛ ho saa na afei waduru nipa so deɛ nti a madam yɛma waso mmienu aka no wada ani mmienu ɛhwene baako ano baako
ɛwɔ abrabom as a human being ɛne sɛ wobɛte asɛmbɔne ate papa wobɛte nka bɔne ate nka papa wobɛhu atantande ahu nneɛma papa adɛn nti na ano ne deɛ ɔyɛɛ no wanpɛ nose no wapaa mu mmienu 1 and 2 1 and 2 1 and 2 bawe deɛ ɛyɛ 1 monkyerɛ ma se wata se nti ɔse ma wo nsɛm nyɛ ane anaasɛ daabi nti ɛnka bi da yɛni ɔbaa bɛɛma ɛwɔ hɔ ɔbaa bɛɛma deɛ ne wɔ sɛ ayi ne tua ha wei tua ha ɛno deɛ woyɛ ɔbaa bɛɛma ba sɛ wotua baako pɛ deɛ a wontumi nyɛ ɔbaa bɛɛma ma ne nyɛ yi nokwasɛm because Awurade a mo ɔbaa bɛɛma amen woyɛ ɔbaa bɛɛma deɛ a wɔabɛfa ahona wɔawanyema wo woyɛ ɔbaa woyɛ bɛɛma nti ɔse ma wo nsɛm nyɛ ane daabi baa nim sɛ saa asɛm wei no yɛ berɛ a David so bɛkaa ho asɛm berɛ a James nya mɛkaa yɛ mpo wɔ Psalm 39 fansa hyɛ James ne yɛnkɔ hɔ mmra Psalm 39 verse 1 ɛɛba mekaa sɛ 39 verse number 1 ɔse amanehu mu bu asetɔ mekaa sɛ mɛhwɛ m'akwan yie ɔse mekaa sɛ mɛhwɛ m'akwan yie bata obi anka bi ready go mekaa sɛ mɛhwɛ m'akwan yie na mamfa me tɛkyɛ ma maanyɛ bɔne mede n'aleka bɛsɔ m'ano sɛ ɔbɔnefoɔ wɔ m'anim yi bɔnsɛma scripture no afei yɛmfa adesua bi mfiri hɔ ɛdɛn nti na Bible no instruct yɛ bekom ɔhyɛ yɛn sɛ David eko to sase me sɛ oyɛ nipa deɛ ɔnya afunumu ɛnso ɔde nareka bɛsɔ na no aseɛ kyerɛ sɛ oyi ano oyi ano wɔ hɔ deɛ nti a yɛde nareka to pɔnkwa no yɛde ankɔ to ship na eduru nipa so ɔno so ɛka bi sɛ ɔno so ehia nareka ɔka to aso wɔ hɔ kan short sɛ bɔne nti yes hello ɛdeɛ bɛ nti a bɔne nti obi anka bi deɛ bɛ nti bɔne nti for short afeni akɔwɛ ɛhin na bɔne no ɛbɛfa aba nti ɔse wobɛhu nneɛma bɔne ɛhu nneɛma papa wobɛte nsɛm papa te nsɛm bɔne lifestyle sɛ lack of knowledge na Bible ka sɛ yɛ perishing ɛyɛ no kuro yes because the amount of truth you know determine the kind of freedom you have ɛyɛ hardly sɛ ɛyɛ so hardly wɔ wiase sɛ wopɛ sɛ wotena wiase the rest of your life sɛ wonte asɛmbɔne in your ears masa woyɛ dua na nnua kora yɛdi wɔ m atam dua na wakyeakyea sɛ yi yɛka dua mpa wɔ no nam ne baabi no yɛdi n'atam enti so wokɔɔ Christians no sɛ manhyɛ ase sɛ mobɛsua Awurade asɛm na moadikɛti mo ho a abusuafoɔ yɛbɛyɛ sɛ bibifoɔ nkɔtɔ mahu nso mahu hello bɔne nti wɔse for the sake of sin deɛ nti ɔpɛ sɛ ɔde nareka no to no no ne sɛ saa nareka no ma aboa wei self control deɛ ɔte ne so no nti no nyɛ baabia na ɔtumi fa aduane di nyɛ baabia na ɔtumi kasa ɛfiri sɛ obi asɔ ano ne mu control ano ne ma no wɔn sɛ saa adeɛ wei Awurade ɛde bu yɛ bɛ ɛwɔ Numbers ɛberɛ a ɔde Biliam pɛɛ sɛ opushi aboa no wɔn sɛ Awurade tee nareka na ma aboa no kasae na sɛ aboa no asɛ ne ho so wakyɛ ba afei de deɛ ɛkɔ no ɛkɔtu fa no sɛ masa da bɛn na mayɛ saa adeɛ wei bi da ate
taben na maye bi da na de pagye woni na hwe ka akọ anim kakra anka obofo ni twa utirim obo abo kasa se nipa abo kasa se nipa spiritual meaning na cha say no matter who you are who the leader who you wan e do stage bi a wona abu won say wo ye wo nko a wo ye wo mmoa no omo so etoda omo so tie ensem bi yadai efiri won ho a betimi aboa because that day nya aboa na ko wi ko bewu amen nti wase ono so oye nipa no so de padlock ebeto na no me ba cho wahia nipa bi a ebere bi mi hu bi sa na ye wo nipa bi a na e tribe ya mi hu bi pen na ye do hu fra yi ba na yi de da wo ma no ba jo ma hu bi da na e fa Kenya ni de ka wo bi tu wo ma no te se mmoa de ni bi pepepe o na esana no no akansi nti se me de nareka me de padlock atoma no ade ko adwuma busa se 6 hours amekodi wa adwuma mu no ene me tasafo na ofie me kasa science am ba fie hello me kasa science am ba fie I'm not going to talk. It was for the sake of sin. Intina or yes, I didn't. After any party and so said, I said, Medani mummy, you cool. Bumiama no papa. Medani mum me a cool. And I'm here, dear. Be a cool. Obianca be me here, dear. Cool. Yen free. Na David Oyemum. No Oyemum. But scripture and say on one dane dey emum ye ko dane mum enti Paul onye fu Paul nya kwasea bo se Kristo enti ono so dane dey kwasea amen amen enti etoda ye nkwaje ho adwuma enti no enema bi wo we pay a price for it. Nema bi wo a ye gyae ma ne kan nema bi wo a ye bu ye ni gusu ya wo se hwe ko ya wo hwe ka timpanimfo se wani esem a enya no kore obi akogina faras aye chia ne kondo ahwemu a mani pakro na tete apon wa anya bi ani da no kore wani sama yetimi dijawo no wani sam na nya ode ya obetima bedibi ba won saye dai esimu a ye ni nyawo unsa simu di a ofa mefa uyimeyi wotemete nti enya ade enyina e na ye hwa ayeka ebi wo ha ye ma akohwe banka including adiye nyina ye wadiye bi wo wa Erade ka kire waso o ma wo hwe keke on kan to se koka ba kasaporo nti o kasa I'm telling you and na me be say me for Erade asem so tu ye nyina ye fo pa serious wan hwe ya obenya problem wano we nti nyane manyina ana wasote a ye de anoka nyane manyina ana wani hunu a ye ka nyane manyina na ahwenete a ye ka ka no ni beye mienu cause wase anu we de or only one thing either good or bad to we no se de oye fi no onye fi no ye konkron onye konkron. Yes. Now, now, Debbie, no, Debbie. Let's say it's supposed to be one. Okay. Now, about your money, I say, we be free Bible, no more casachero. But me can't be when you're in a swansa. Until way through the alternative into self control. We do the same thing, alternative into self control.
ba yɛn deɛ ne deɛ ɛnhu ne sɛ afɔ obiara ma na adwen mmra so me bɛwia no me pɔn ne deɛ me pɔn ntɛm hwɛ ha wei pɔnkɔ no ne deɛ ɔte so no ho ane ne so batɔ yakɔ igla wa ba sɛ me kana ma anyi me so bie mu a asɔle ne megyae hwɛ ha wɔse pɔnkɔ no nipa no ne pɔnkɔ no ho ane so pɔnkɔ no nyame nhyira wo nyɛ na wo kan ma ka sɛ nyame nhyira wo yi amen ship ship ne de wɔte so hwan ne so ship afei yɛ mmra yɛdeɛ ne sɛdeɛ ɛsi hu fa obiara mmra tɛkrɛma wei obiara ntwe ne tɛkrɛma twe o tɛkrɛma yi no bɛto nkyɛn yɛnhwɛ wodeɛ hwan na wode ɔtɛkrɛma ɛso sɛdeɛ yɛ ɛduru wo ti dabi age wo ti no tɛkrɛma deɛ yi ne so enti hwɛ tɛkrɛma ne ni wode yɛmfa n sɛ ani wei koraa yɛn deɛ ne deɛ ɛhu nie tɛkyerɛma no wei no ahana deɛ ne yɛhu yɛ ne nyinaa no deɛ osua no wɔne control kɛseɛ ne nyinaa ɔmutumi so control no ɛna ha deɛ wɔ sɛ yɛ control no ɛno ne sua kyɛn deɛ ɔba bɛ control no ba yɛntimi quotation ne sɛ yɛn nso so ɛdeɛ ba adeɛ sara nso na tɛkyerɛma nso yɛ honam akwa mu ketewa tɛkyerɛma no so yɛ honam akwa ne mu deɛ ketewa nanso ɔhoahoa ne ho ade kɛseɛ ho wɔyɛ ketewa onuru wei mu ne deɛ pɔnkɔ no na so kyɛn de wɔte ne so no shape no so kyɛn de wɔte ne so ba ha deɛ yɛn ba bɛtena ne so no ɔno na yɛ ketekete nso yɛntumi nkontrol no onsa wei no tɛkyerɛmadeɛ yɛn ne so onsa onan oto na susu ampa sɛ yɛafrɛ Sunday school foyi baako sɛ me ne nko akora yɛ wɔtaa ne maame bu yi na mabaa na mesu sɛ akora wei abɔ me ɛde asɛm na mbɛka dablɛsɔfo yi ɛm sɛ mompagya ne nkɔ ma akuro na ɛyɛ ka na akora wei abɔ me ama mesu wei akora wo nante wei akora wei hello hi nti wo tɛkyerɛma ɛduru akora wei enu na sɔfo tie esu adayɛ a onana na yɛfrɛ no sɛ agenana yɛfrɛ no sɛ Joanna deɛ Gani yɛfrɛ no sɛ Gani adepa Gani na no yɛde edi ɔso kan yɛde edi na metie Yesu sɛ adepa abo me sɛ wɔn sɛ yɛ mu nyinaa mo nso ampa so adepa so wahwe wampa hello because said that one no idea said that one no city no me ankasa mom de genuinely no nipa bia opekasa bia misuru no true hello ana enyame na meka biblical unim say Yesu na Pharisee no kono wa ho mo we say no si answer the question mun study Bible say no si answer no onya kan do beka no wi asan on ka biem okra ana na da bi omukọ Bible ne si omukọ kototo de yi nano so mo ten wo kasem to mo busa ne se wano totofo no omu wo he oba na ye de ne baaye no sa question na Yesu busa se wano totofo no omu wo he omu nyina akọ ana ono so ye betoto ono so wano ye nya no awo kasem Satan kototo bema no ene wo ba no e ma ye nya ho odi nefe ne koye kototo wo na no hello kode fa na busa no masa obi timi kasama de ni kwan se wo kan nyina kafram
Bible say wo yesa wo jimfo o de David Tobo kan James ne bra kakra James chapter 5 verse 5 no Sawa te sama so ya honam akwa mo ketwa na so owawa no ade kese ho enso owawa no ho wone ma de kese ho akakraka anwawo a tina Yesu kan say Paul mpona ka wase mo anwawo no enye de enye fe ana tu anwawo ye nso enye mahwe owie no wase mo bibi be wawo mo se munim hwan erate munim no na munim de owie no wase menye ni monyam mfiri nipa ho na mo de mo chi firi nipa ho owie no sa beka se ena di e kyeremre mu de bebe fi se nipa nyina be ye de be ahopefo anwawawfo meboa yes ohwahoa ne ho hwe ewiase sikafo ne adefo oben na de owo no omfo ani hu nte wase ono aka kyere wo meboa nokre so ma hu nti one ne ntena ase wana no na wadwidi owo nyina kyere wo sede be ya obem wo hu se ummen no enya wo size no no ode hwahoa ne ho hello hi nti waseta chamana ne ade ketewa ewo ye nipadua nyina mu nanso saa nipadua kakraka we nyina saa techirema we etimi twe saa nipadua ne nyina wan na wo homa bi wa ha obi wa homa bi wa ha te se ma me so lebra me ya mi gina he na techirema no na eba no so mi mu saa techirema no na so mi mu saa nipadua kakraka enuru we ye o e ya ade ketete se chen na dan ko mu twemeko na ono na timi atweme a twemeko tweme edem ya kopem dan se pan watimi de makopem dan na mesumi di nachi and the others are slave to their tongue, yes or no? yes Babia no kana asem ai ante ai refinity kinkesu he dasa emsa wono nkwan na wi aso bai wo emabone waton ne mana buro mu nua ma mpa so ne mani nyina timi abo asesa ba kokura ntimi anye ni papa ono ani yemma timi aton ne masa bo mu din ade akye a obia bete ne mayinka okuru no ampa na mu nyina kwana ye basa ti ya basa ba James o ja fansa se o yenko emebusem yenko temi mfiri nyansani ba ko a no o tro se mo yenti do no so beka na fi Benfa futu ni nto aso yanko osenkafo 5 verse 2 Senkafo 5 verse 2 Ato 5:2 I say ema wa no nye ro ema wa no nye ro ro asema yem frɛ no nano dam kemu abontene asole dam banking ho ayase de bia be huni bia wo te ba bi be no no kyere nsem hello no kyere nsem osofu bia onene nsolema ko convention na o baba bia nsolema no na omunyine yifa ho 11 na muso msa adam so osofu yes ofu do no kasa polo we o be sane agura no na o mayi afifa ho agya no omuko asemo anu nya body free ni cross on the corner so sa de etin o ba asoli wakasa be 1 million ansan ne wo ba asoli
kunu pon adwuma wa ba fie bro akokɔ kwa odidi anu asa aye sei de twitwi fam ode twifo tua kaso oni hwe oye wro kajo nyina so oye wro dodo asoli ya yetimu everything in this church he knows it. Ano ya wuro dodo kasa dodo me say kasa nti akwa bi yesa ama papa bi esi yakwa mu ka hwan ya din obi ne ka afaye yakoto papa yi se ne buafu no de ba wo odini nkomo woni kam so no wo ma ne banwale kam ni da akwa ne twa masa ade na akwa ye gina tro masa munsi fom pen kwa asem sisi etu ka na boya no akwa Israel akwa Israel ni na me hene mizumi ni baabi a na me fa nchen wodi asami amanka yenim man yi wo baabi a eda me kofo toto mu ji sports wachini o ma ji akobe wa na wa baba ne to masa na wonya be ma na am so waboda mema nyina na nim sports we asem so ka kire me onti asese o mu je chi wa ka nim a minka bi am so mema nyina na nim sports we nya asem so ka kire me kasasa ne ntesuo ne namfa obasa onsachira yo if you say James 1:26 say eno no kra yanyi wuntum wase wo na wususu say ye nyamsumni wase se obi onka asa wo ye nyamsumni a wase wo kra na wo kasa wo ye Zioni wo ye Kristoni na se yanyi wuntum enti wo wase wo ye Zioni a bet boy mo wasa atade su na asa bodu kama a wo ba obi anhu sa wo kwa asoli wo sa ni paniti asema wo ka se obi susu ye nyamsumni sa wo susu sa wo ye Zioni ye nyamsumni na wa anto ne tetama na ka aso nso abeka bi aso na de ka no nso abeboso James 1:26 David akana de ka ibi James akambi yes we so asa abeka bi se na wan to ne tetchere made yi nareka ne momadada na koma saa oni penya mesom ye okwa ye ga se bibi ye kwa de yi empty aso bi ani so ana o se chance a hwi ni muso na ye de yedede chance hunu na yedede minyam som ye kwa adentia ana man to metachama na kwa minyam som ye kwa efisa nye ne honam ni moja na aye den enya obonsam nim de wo mitirim onim de wo mitirim okoga no fedi no onim o I'm telling you what the nefe nyansa enti what is our strategy na na mpa oba so voice out igla wa ya mukoyi afikwa na mafele omuka me se wo ya de ye dɔɔso nti ana mfa ba bia no mo ahia bia mo se omunya boasefo bia sɔfo boasefo pekasa asa me mfa mitinwura fom asa me mfa de ngu mitina so de ye omunya boasefo dɔɔso nti ba bia be fa bibia ye omunya boasefo na ekɔ me se obi egla wa no kasa wa anya bio ko obi wo wa kasa nyina chi migla wa me ya mintimi num nso nti ebranda na me mini mwasi sister wo kasa me won se me mabɔ me ti se ekɔtete me unyai ka ba bi wo wasen ka me replan so me replan na me yesei ewe no stand what aso to aso na ba mu kura mu no nya me honko am se me fa me ho adwen me fa soro nko na ya asɔle wi awi tina na ba na obusa me se me we da bia ba na me kɔtena soro na me hwɛ wo because obi wo be ha wo kasa saa ke bia be meditation kura still ko bi a ye man ne koda mumu obeka che sofo nu kura nka me hotel ni nka me koda kasa pa nkofo ndi ahye me ntimi kura anye enfu ko so omu kasa dudu ha aveni me ni matwa XYW Z nza Z ni ana kosei
Now one even crown within a short and one fast so like I be a more ye. Maybe better so like just once me who never be subine. Me a coins are man jama saying. Into me try many say for her me once when I'm sorry her many. Do a person or cracky jokes. Do a as a kind no be a person or children the Bob or can within a short time. Me who say one age in the church now. Asama Yesu enye de yenye ka kire wo e de tro no ye de nim difo na e ka to na ye fa yes wase se osusu se wo ye nyamsumni na wo ta kire ma we eni control a wo ye fake uni control of your tongue wo ye fake wo ye fake Intinya leaders you kra no ye onipa bi wo leader bi wo ha ye nka ya asem nkyere no kwasem ana ya na nipa na gu ya ase no obi wo ha masa wo ye clever na wo te wo sa na wo e chance na wo nya obi observant to di kan de na asem odi kan kan de hu nya na kyere no wa hwe wa turn na so for some time so for bia wo nsole ma be ka cho so mu HIV no wa broadcast wo mo oh omunyina jaya solen broadcast omunyina kasanti hello hi to say say ni pa na susu say oyenyamsumni na wontimi enkontrol ne tang we na reka na say de control ponko control ship no wontimi control sa de ketekete o say eye kwa yes because dream any kwan say obeka in front of congregation obeka enam wano no any control at afa so nti obi problem ono wa be share no wan wi akwa share in the church am we ja asolen yes because we team control tang no wano no ye woro e to so ana ho prew e ba sa wunye nyansafo hello hi wunye nyansafo dia oni ukunu be plane oni so ade hunu na ode te adwumam reception ode te kem na sa oni trotro na ofra ohu nsem ba sa o trotro mpo bia betina mu pa no obi o masasa o mu fie nsem na se ni ai utimi twa ni ko hwe o mu o sa hwe wani no obi okra aka na okofo no nim nipa no we din pompo so to asole dan wetimi no obi bomani mo starting komo din komo tse no onim ne ba bia o nim no hello hi wano ye wuro too much uni self control nareka no untimi fa bi nto saade kitikitiwi to ama saade kitikitiwi wi ane yakọ wie Jameson to asem wano nya wuro woni nipa wo chen wo kasa ma wo kasa muro ne de yeso ukunu sofo wa bese wo te sempo akora na e ma kasa muro ne de yeso he is your head but how many times now kasa buru ukunu de yeso abonefo na ya ne omote na yen na ye light a wo reflect abaye mu enti e was all go to the 0 point one day ni Jimmy sem no na ni be ba ne ho so na wadane so na wadane David na so abeka akere wo say afedie me yire mahunu se can be mahunu se yes enti wo ba mi a me ya me titi ntaso gu so me ya watantade ba ko mi no nze wabomabu nti wo da Yesu be kasa na bomabu wo ho no nye free biem de na beto to cha de na beto ana nya de ekoni pamu na ebu ne ho de amadi obi anim ba me sha yesa me dwonso me ko toilet me fia afi wo se ne matantan na epi ba meboa obi ampe enti no
ɛnyɛ deɛ ɛkɔɔ mu no ne yɛkyɛke o but deɛ ɛreba out no ɔsɛ deɛ ɛreba out no ɛtumi bu ho fi obiara akɔ toilet adɛn nti na wobɛtena akɔ toilet a yɛbɛka sɛ woagu ho anim ase na sɛ your rectum was not able to help you meboa wonare ka na da woto a ɛsi wo bi no ano kwan ma no ayɛ dɛ ate nti wo so wano deɛ na ate ɛno no ne control a ɛtumi ma wo tumi kɔ baabi a yɛgya agu no akɔgya yɛgu what is na sɛ you have to do it at the right time okay baadeɛ na ɛ control tiafi no ɛte a baabi ni kwan sɛ baabi a na ɛyɛ dɛ nti wo deɛ na ɛyɛ wa no ɛte a baabi ni kwan sɛ ɔkasa bi a na woyɛ dɛ ɔkasa yes that's the meaning wonderful ɛda meboa okay pa so science yes yɛwɔ anus ɛne ɛwɔ rectum ɛne ɛwɔ large and small intestine yes nti ɛyɛ adwuma no wie na ɔfa no nyinaa waste product no ɛbɛka ha nti adwene no ebie lɔɔko no ansa na tiafi no aba matase baakora so a wonim saa de nti ɔno deɛ time bi a ɛbɛbɛ bia obie ba wa wo control no ubie ne bra a wɔduru tiafi so but matase ba gay for deɛ no kwase asɛm nti ɔmo deɛ nate nti baabi a na ɛba ɔmo nareka no ate nti control ni hɔ hello hi bacho ekom okay ate ɔmo deɛ nate nti eni control nti obiara kɔ toilet ba kɔ toilet wɔ ha ɛyɛ crime obiara afe ba afe wɔ ha ɛyɛ crime because yɛwɔ ahohyɛsoɔ ɛwɔ saa de ne so wɔ baabi yɛkɔgya igu to asoma me but ɔsɛ ɛma wa no nyɛ worɔworɔ ɛma wa no nyɛ worɔworɔ na wakoma nso mpɛntɛm ɛma asɛm bi mfi na wakoma soso sɛ ɛwɔ soso ka ho enti ɛwɔ so na areka no bi wɔ hɔ we control the heart we control the mind we control the tongue tina wɔse yɛwura de nyankopɔn ne bo kyale deɛ efu nti wɔse pɛntɛm tie na yɛ nyaa fa abufuo nyaa slow nti ma akoma wei ntɛm ma ne mpɛntɛm na nkɔyɛ dɛ yi ɔsɛ ɛma asɛm mfi ɛma asɛm mpie mfiri mu ma nyankopɔn w'anim ɛwɔ nyankopɔn w'anim nyankopɔn wɔ soro na onyankopɔn wɔ soro na wo deɛ wɔ asase so wɔ asase so enti ma wo nsɛm nyɛ kakraa bi enti oh hello bosia na obɛpɛ ɛna sɔfo ayi yɛkɔdɔ afuo ɛna sika no yɛde bi kɔtɔ kaa no ɛna kaa no yɛ saa tɔn yɛ ɛna ne bi kɔtu abula na abula ne bugu mu ɛna yɛ kakra yɛnyaayɛ yɛde bi ɛkɔdɔɔ mu ɛna gye sɛ wɔka deɛ ne nyinaa nti nka mpɛ 1 million wei nti na wabure bugu mu ne bosia nipa ɔbɛma wa ɔbɛma wɔn ma wa ɛnyɛ wabura bomu woka ne nyinaa wie wo nso ɔka kyerɛ sɛ I'm sorry ɔsɛ ma wo nsɛm ɛnyɛ deɛ ɛnyɛ kakraa bi ka bi ma wo nsɛm nyɛ deɛ ɛnyɛ kakraa bi obiara nka bi ma wo nsɛm nyɛ ɛnyɛ kakraa bi ma wo nsɛm ɛnyɛ kakraa bi akra bi ɛdɛ de wabusu akuru ɔsɔfo ɔmaame sɛ ɔkɔ baabi a mu wɔ ne di na obenya bɛyie ɔkɔ ofie bi mu ɔsɛ maame mpakyɛ ɔmaame kakraa bi na manya bɛyie maame sɛ maame didi wɔ baabi a ma wo nsɛm no nyɛ kakraa bi ɔne nyɛ kakraa bi ɛdɔɔso dodo dɔɔso hello hi so obiara hwɛ soro obiara mpɛ sɛ ɔhwɛ ne yɔnko anim mpaebɔ koraa no yesu bɛkaa sɛ mutu sɛ mo kasa dodoɔ mo kasa tenten no ɛna ɔde tie wo daabi
ɔsɛ nyɛ saa kasa tenten no nti ɔno no wɔde awura bibia mu ɛmpa yɛ nyina wɔde awura mu kasa tenten na sɛ wokyɛke the Bible no keka nyinaa Awurade wɔmpɛ dede saa o anaa wɔmpɛ dede saa. Proverbs chapter 10 verse number 19. Proverbs chapter 10 verse number 19. Mfomso mpa kasa dodom. Mfomso mpa kasam. Na de osanka na no ye onimdefo. Dabi, ose mfomso mpa kasam. Kasa dodom. Mpa kasam. Kasa dodom. Hwan na nkasa wo wiase. But David asem no kan say boni won animu no. Aha ana ya behu say ekwan ben na be fa so asa boni ni ebeyi me. Na ye de yi. De yi. Yes. Kwan ya be fa so ayi me no no. Afen no mu kyerɛkyerɛ mu ba. Ne dodoɔ no ne dodoɔ no ha wanhwɛ ya ho wobɛka ka ayi wo ira kɔ homa nyinaa ana nipa ɔbɛwɔ atie awie wo kɔ ɛsɛ akɔ wɔ nam papa na wo ya na wo pɛ sɛ enipa nyi wayɛ ɛwɔ deɛ wo yɛ ma wo yere ne wo ma ne wo nuama no na nka hwan na enye unza mema bi tisa yes de ono ye ma ne yere ne makra no pɛ sɛ enipa hunu yi na ye wo wabɔdam na wo tini baabi no so be fa no on serew bo be so waka na ye hunu ana last week me kan wa even he say rich wa yi macha rich microphone be be so mic mbia rich na man microphone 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 dia na mbeka mobaka dey so for microphone mobaka say oh ho enti unkwana mama microphone wacha obi microphone unkwana wacha obi microphone nya unkwana amen nya unkwana wacha obi microphone na eye adabia wacho bi microphone ena me kra me yimi ntade man microphone we ena me kra de me mpabo ama we me kra me nam di masa ena me di we ko aha ena me ye we sei ena me ye we sei aya na pese wo bo obi a ono so moa ono wo Yesu bo a waboa no waboa ni bi moa ha ufiri hu me ye ene wo hu ne kakraka emframa afam unim ne dodo donso Yesu free boa ye free da ebesi asase su besi na de ne ye de ama no oh enso wajai dabi unyai ye nkwasa se me didi ni nyina oda so provide ye o kasa dodo hallelujah praise the Lord unkwa ni to ba wiase watoka ama yire abinsida hello unkwane nti wo wiase oba wo he okunu ebi nsi da wo mi atena hoi na mfa ho se bi ni wo na me nkobokro esi wo mi afa hello hi me yire kra wona mema ya driver me na twimi ko anamisim no wo twi wonderful me fa na driver unji atena hoi enti wase ma ye one nti wo boa me na so me boa wa nothing wrong with it ba wa ma kura ye useless man na hu say wo na wo hefi nti na ye say ayi bra say bra me bre mo bra wo nya aduma ayi sister me kunu wa tena fie nti dwom wo na wa tena boa se dwom obi an hu say ma me no bread do fi say ni kunu ni die aduma oh aka no body adwoso wa mo biate the man say ye mo amunim say mia enkran school fees black ojo tiveza hello hi
nanso obi wɔ hɔ a ɛkɔm de wo panso na aduane ɔde ma wɔ wonni da me nana bi kɔgye aduane yɛ kɔka no amango so ɛfiri hɔ ɛkɔ afuom ne ɛmɛ aduane ɔsɛ menni yɛdidi ne ɛma ne bi ne yɛkɔtena ɛsikyi dɔkɔ yɛkɔtena amango sɛ woabɛtena se yɛhwɛ ne prɛ yɛhu ɛsɛ nana paa so na ɔnyɛ yɛ nana paa sɛ family tenten bi nana paa nkora nketɔ wei yɛafrɛ w'aduane ɛ ne wabɛdi sɛ wɔte dua no ase ne yɛ so yɛdeda so hwɛ so no sɛ nti yɛahu ɔsɛ o Amos so ɛne nsuo atɔ nti na mantimi ano ɛde no amam bi ɛwɔ ara bebree apɛgyina ato no wɔawura mu twaw na aka sɛ memɛsi fam maka amango ne so wonim sɛ nyɛ ɔyam a ɔfrɛ ma yɛ dɛn dɔko na nyɛ yɛyam yɛafrɛ no wie a afei yɛ sɛ ɛtɔn no na yɛafrɛ deɛ yɛaka dua no so nti wɔnim sɛ aduane no a wɔde bɛma no no akyire nsɛm nti wo kora ɔnye hello na ne nyinaa mu no ɔse dodoɔ no nti ɛbɛma bɔne apue afiri mu because Satan yɛ clever yɛnkɔ Proverbs chapter 17 verse number 28 Proverbs 17 verse number 20 start free 27 Chapter 27 ɔse deɛ ɔdodo ne nsɛm no huhu nimdeɛ na deɛ ne honhom dwo ɛyɛ hunumu nipa yes deɛ ne honhom no adwo no ɔyɛ deɛ yi hunumu nipa otimifoɔ mpo na obi a wagyimi omua n'ano a hello obi a wagyimi so omua n'ano a obi a wasɛe omua n'ano a obi a waporɔ omua n'ano a sɛ ɔka n'ano paa do a yɛyɛ dɛ wobu no nyansafoɔ yɛbu ne deɛ yi nyansafoɔ yɛbu ne sɛ wɔnim nyansa yɛ ɔka n'ano tom no ɛyɛ hunumuni na obi a wotumi ka n'ano no atum sɛ bam no ɔyɛ deɛ yi hunumu nipa ɔyɛ hunumu nipa hello hi ti sister mesrɛ wo sesa w'akwan meyɛmfa nto so bɛma ne nyɛ hɔ meyɛmfa nto so ba ɛma ne nyɛ hɔ quotations ahodoɔ mmiɛnsa no ebi wɔ mu a fa James 1:26 no fa James 1 no so fa na ɛfa wei so ka ho sɛ wagyimi koraa na ɔhyɛ aseɛ ɔne sɛ nipa mmienu nya asɛm a hwan na yɛana ne kasa wa paa mewɔ sɛ ɔne obi nya asɛm na wo kasa wa wodi fo because nipa bi yɛ wodi fo biara no ɔtry a sɛ obɛtumi akɔnvinsi mmɔ na yɛagye n'atom nti nipa bi wodi fo biara ne kasa wa man baako wɔ sɛ yɛtwa atoro bi to no so oduru dɛm a ɔte asɛm no na obu nkoto sɛ awurade yi me ho ano ma me ɔsɛ ɔmaa ne nsa mmienu kɔɔ soro sei ɛno ano wanka word bi abiem me se da bia obi nim ne ne yere ne issue no ma me taa ka wɔ dan ho a me se Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ Florence nim nyansa 100% ɛkyɛn obi nim because ɔyɛ obi a na wɔsɛ nka ɔba out bɛyɛ dɛn ebe defending ne ho sɛ ma se nyɛ nsuonsuo ɛne ɛbɛyɛ nka mo bɛka akyerɛ gɛ no sɛ wɔkyimi na ɛsɛ ne kuna gyimi kyɛn no okay to anyi ne ho ano sɛ yɛde wobɛtena TV so de ho ayi record ne ka kyerɛ sɛ me yera se yɛ nsuonsuo nti na mefa me sɔfo ketewa yere saa nipa we nipa da so di n'akyi nyɛ dama okay nso foreign ɛsa bɛ defending ni kunu no mɛboa yes bɛ defending no wanka word nka no mo sɛ Ghana ahema afo ko bi kra so mbesi obi nim kɔ because ogu ma anim asa nti obi a hu sɛ ɔno obi anya asɛm ɔkasa tententen odi fo o defending no I'm telling you o defending no ɔso ni Judafoɔ yene no ɔsɛ na waka no mɛboa yes ne dem bom ne famo ɔsɛ na waka no wa waka ma no ana ɔsa aso na ta dem ti team wɔ Yesu anim kyerɛ sɛ
na hini ni yehunu so ohunu ohene ankasa no ahini mu hini na awura ma awura no na nim no gyenje wasa na hini no watitim o Yesu anim no mo nte ase Yesu anka word the supernatural promotion. The last stage of supernatural promotion is the false accusation. False accusation, like Joseph. He was false accused, but he did not defend himself. One try. Amen. Amen. Kasasa namsa umrindi. Hello. Somua Zion FM 99.9 let them so hello Hi sister shawano kasai ope kasa too much emwa obenya problem Bible say oba kasafo e tibon koso a onni die onim hwe oni adwene o ye tibon koso utine ebo soro kwa na is a big head with an empty brain. It's a big load to the neck. Tika kraka hwinim e ade so amapon tikelekele o ma ko nya problem obo uti sokwa adwin bi ani na wo ya papa jimifo a o ma so be ye nkora jimifo meboa Nokasem. mi ko nkora boni ne be ye empanyim boni mi sister ba ko kasa saa o ma ne ba no fo akwa ne da ne na so hwan ma me anim saa oh akwani bu fu Amene be kasa. won ba so fa no fo ne ma no so ya kasa ntino no wo de afa nchen na akwani bu afu wo hwani ma me ni stasa aho Akra no te kasa. waji wani so waji wani so Kasa by force. timi sra mo ensesa ya akwan cause ogotena ma ntamo na apeka asem bia beba bia na ne hu wom asem bia beba asole bia ne hu wom bibia nam na no nti obi nka se enkasa wo ba wo se ma won nsem no wan hwe ya enum na bone no ebe fire dey aba yedi benyawo nti no obi anyisu nare ka ne bi adenti na pipe e wo stopper onim so osoro kora wo stopper ensuo bere bia na ensuo to Dabi. ebere bia na ade yesa e wo stopper e wo obi awi a ne bere so no watum ti afi wo stopper don so wo stopper wa kora woni break wo mu sesi ede wane so mi mu Wa ngasa. wane so mi break se mi mu enya na mabo break metimi a change ene na me ko reverse Reverse. na say gina o car no break wo mu Yes. ana na de wano ni break o ka fu kire ukunu sa na o buru wa ase mi kunu nye o ba bu da bi se wano how Asem. wano ekwan ka mi twai ayi na o se na chi nam no mi twa so anasa me o moto mu pagya na ade se o fum obi ka sa mi kura pa mi moto mu obeji adi obi anyi ni o pagya na ade se o fum o se o ka twi ho nze misra wan go bo yere na nye Dabi. Passage. hallelujah enfasa nso utirim timisram aya biblical erade oyo obi a o control ne ho oye na ade a oye no woni birem Yes. pato mo tiase oye no woni birem nti say Peter kra so kan bi ma ye nkan so na ye mpo Peter so kan bibi sa se James so se Peter so so kan ma won se nye ani sahabi se Peter se second Peter se James
kasa mu no kredia sa ho sorry James o say na me nuanom de edini nyina kan no mon kantam na mon kan osoro ana fom na momma mo ane nye ane na mo dabi enye dabi Yes. na monhwe na manhwe atemwom ewa James chapter 5 verse 12 say yani mi donyame me kame ma me kon me kame ma me nan me kame ma me hwene o kikan tam rough obi kura ti me kan hon konkon nan ha sister enkoyi hon konkon adanse bia o enkoyi hon konkon adanse firi say me na opese me hunu kura na me se me mpa de owo soro no onim no kura na se wonim nti wo ahụ saa ede ewade nim no kura no sa asem na mo de so enya no kura de nti na me nkọ ka hon konkon ntam osema mo nkantam osoro nim asem na ye ka no onim ni nyina e start enipa na ahintae nti se osoro nim a chai leave it. Hallelujah. Praise the Lord. Nti nya wonum nko babia ofie wabusuanfo onuanom o maamemo o munyina yamake obi kura timi ba so questions bebre wo kura na I was say katikati in the church. Private issues we don't come to church and ask. Maybe some question. Never boy a private issue bo kura onu kunu ntamasam emebu sa ho question wodam a enu nti ne we executives e leaders e wade bia mu no consult mpanimfo na ka trom nyese ya so na ma za anza bo mi kulu oni mi da na o tata eno so ya na sa nye we jimi mo no abusa asem we woni pam asem bi wo akọ aso mpanimfo foko mani maja se ni minimi kuno ade na mente ase watase ana betima aba me ho betima aba ka kire me hello Hi. today nti nya asem bi a emma wa no kwan emma wa koma kwan ebre bi sofu maami bi yesa ko mani kunu unim se ade ba ko eye teti eye se oye sofu a anya awurade na ebe fa mu akasa na ukura issue bi de ba puppet. You are zero. Yes. Eya wonsem. Ni kunu ni wo sanka mama so da na me yere wa ha. Na wa beka asem bi a kire me. Na me bae ma ntie na kokko kiki. Me de kwa jade ni kwa asem ye sa asem so nya no kore. Ye no kore. Hello. Hi. Nti say anya very careful especially yan ide wa bibime mu won te bibifo na ye kan ye ho asem saa de no ebedi ho for papa busuafo enti o mo se onim se o mo se abrochire ba bia abibifo do so no na emrofo ni tuko mo achi no mu tuko no no kwa betimi akoto speaker we da kosi bedroom we no what unkwa so na wutie nwum no ana oba dance come or born on the bedroom masa anu never me hu say o machines one dem. Oh masa onza to da me ba so da na machine na ko na mama do lo da bi o machine ba se ni padom yente voice ni nti na yisu enye se for different na yibia o enye fashion ti kama edan na timi si wia ke de be hyehyehye ba bi ko we ogunu wo bia so be sei No kre. obi aso be sei chase ye to de ni mu no ye mbie
nti no watimi akoye moto ama o makotete exhaust no nam kan ono asada ma te exhaust na ma no se on fanye de kwa koso papa oyemu otimi ye na oyemu ahyew na ayede yes na ayede kajo ni ase kawano paado so ni mo wo so no kan say wo de wo mini kawano paado pensa oho timon sachira oi mo e ko convention a ene e ko hia mu ana wana mo koda mo hodi no enye o ene se mo nyinya kunu free branches no ugu ho anim asana anim bia ukunu na wo he o baga sa agro ne yedi se de mema ne mudi ema ne mudi nkomo no sa na esu edi nkomo o nti wo ya tu pa wi se e ko convention bo na obi akonya bi ene obi anya bi santazi mu sa na yedai nhyiamu ya mu ewa last week so makro so anya ba ko santase wow omunyinya na sa enti ye ko ye amuto na nka wo emfa ne mani agro hello hi try to comport yourself comport ho atadishem nantiem kasem efise ne wona na bia ni wo be fere watena fie te se first no watufo akere wo nantie kasa didie ni bie mu atwamu enti wo ba so le bibia asemu bi o se akere wo kasa nantie anidie atadise obuo ahobrase ojo everything ofie ni o sa ha ne akere wo aduane ko ebi nim didi ebi hyem no wasa de bi fu aso wo bi se na asem wo ntimi nkasa so na ze say akasemawi ni nyina mesramu maku akoku no wo ba mo nkyere wo mo yenya tam kyereke ni nyina ahosiesie ni nyina mo menya time na ye mmoboa ye ho nyasa yebegu ye ho anim asesa obi wo no wonyi watan ofiri wo koya na wo kan nipa we oni ntete ye kura ko ka kire no akoreto no ntimi nkoreto obemo ande akọ na wo de akwa kugu ho anim aso ba bia nka ede wo bekọ etitiri mu ana sa ebe pagya wo na akọsew hallelujah na akọsew timisrem mo menye very careful o kasem wasem ma mo kasem emra nyam daade yi nchene wom ani mra nyam suasa wo kasa de me paachew ebedi kan ye kura ye asofo ebegina monim ye ba sole ye kato se anidie kwan so ye dai sole nya se nya mo sole pajanza dana wote tali danti se nwan hey mu freta madam so fu jata ka che ni so ma se mo hwe manim to se nwan oko de following day na akato the following day oko na yire on ma yire ja so no me se odin kwase kika sa ma na so legu juda mu jata ona na esa wale mienu ye no sa so fu no o chebuso kruwa obi wo ane e conference on fa ne kan gofo no se me fa me kan va pem fo wanko na bura wa mu obi ansa bi da entemu afura abu agum na so le mi si aguto me nya obi se me se juda mu jata wa jimie kasa nti o onim kasa o kasa rubbish asolia Zion first afode e boy wona bebo ma e o ye very good o preach kamo ba ne kasa tan kasa rough jaso ne sa se ye kesna fe Solomon no o kasa o te se ewura no na ese me gina se me ba ne nkonyo ne gu ha me ye sofo wo nkonyam dabi
enti Bible so wahene kra ne kase ye woni nipa dodo mu nti nipa na e ba no ena e ma wahene ne eye kase na se wo mu wo ma na wo ye de nipa won wo hene ono aso ane ho da dabi obi na eso wo nso ono so ye nipa emoja woni mu nso de ni die ma wo eso wo saa nipa na ne bere na okọ bere ye no honam fam na no odi bi amawa ena wo watimi a wo so anya bi de ato bi adi meboa enya no a yes enu bia nti ka wo ye so fa wo po bia respect na nka ye wa asole ba awoto na ase biso na ama wo aye obi awurade nam ne so amo aye obi timi che credit obi timi to aduane de ma wo enu nti na se obi ho ka ewo ha ne ayikura yeti se obi yare ni dimirika tawafo mu nkɔhwe no nkɔbɔ mpae ma no ne ebegya na esu ye di ma wo ensa kɔ na ensa ye de aba o se me ma mo huhu mu de na mo so mo ma me de honam fam de ma nso tie nkɔgya na nkeka wa adwen nkyerɛ because asɔle baka so agya asɔda ye mfa ne nkɔkɔt ye nkye no mebo ma mo mu nyina sɛ sɔfo ye ba ye se ma bi mu adai me ma asɔle na ba be se me ma bi wo be ye ne dan enti wu ta sɔfo bi bu afu a ya na ne wo ye mesere wo ba kɔ no mu kɔ e must forward ye me sa kɔ mu roman ya de ne kokot dabi ya nche no ya mono waso wo ma biem gwajai enti ye nyina empanimfo ne nkora nyina mom ye very careful na ye nyina Awurade ne di yen so na se Awurade kura na o ye Awurade no Awurade na o ye Nyankopɔn complete ne timi ba for maye ene ye kasa bu ye wase so obi wase obi somia meja beye dey beje bedo no na obi free soro abeye dey please what it obaba be dinini oso ba be dinini na se Awurade yen kura no di yeni am say John na kan ya asese John chapter 14 kan ma me na me fama ni 3 down Yesu bi asendo say Yesu bu asendo say so bi domia obedi ma asem meja bedo no ye beba ne nchen ye beba be ye ntra bia ne nchen eno nko de ye beba be dinini e wo ba bia em say nkofo no ye soma nkofo bia ba ko ka asem be ko wan kwa de che ba ko asem be ko Matthew Say 22 or so 22 and 20 20 21 28 down and wow your moka so mon kon de ho 21 28 21 28 yonko is John chapter odem hu amahu ye mere o de ko hwe o say obi somia meja ebe free soro abedinini tinese Awurade kra no odiyeni o de hwehwe obehu amen ntimisramo kacho ni asa hwe wa no kasaye de efiri wo mu ba na wo de ni nyina ato nkyɛn kora na nipa na ɔte wo nkyɛn ba bia wo no unima honhom ayɛ dai 12 say 20 mo nsɛm ama Awurade hallelujah na sɛ ye kora ye sum Awurade no odi ye de yi odi ni na nkantom wo odi ni nti nipa bia sɛ do sitie bia oye oba sister oye bema bra Isaac Cornelius ay young wale yenti sabra rich there no dey ayefin nti aka ho nti em so wan fa ni kan ya na ene aka ne de ene ye mogokokora Pinto ene die udi ni pani ana wonye hwe yes bra efe sofu efe mpachew mesrew ani die kwan obaya ai udin de say guilty uduku sai
no wakeka fun ate hu so oh praise the Lord ayi praise the fire eno no Bible ka say wo ye nya atwom yes Munyi di awurade kan ni na munyi di awurade kan you see how we do hello munyi de awurade kan ni ote enti me ba tof mo adwen mra nti se de nipa no sitie bia se wo swawo se wanyini o fa ni die ma no ofre na bra oyoba ante ana sister efe me ba chew me so do wote de me kan yes if you say awurade kra no odi ni na yentimi mfa saa ani die ni nyansa ni hunumu no ene awurade ntena na ye bre anye kwa awurade nhyira nyina yesu amen amen